Hey, Masamu. Now metro meso. Jealousy woman, jealousy. Jealousy. Ofia. This is to me to me. Obia this is. You do answer. Jealousy. Obia ya no do na one and ya woman. Quarantine. Auntie be never in ya na wo na. This is quarantine. Quarantine. I'm coming to. Oya kromfo. Auntie then. O ni se. Now one part na beto so. Mpa is one out. We didn't win one out. What jumper? Okay, uba be. Shabu wa nipa bo mo ni eyi sika bo. Na sa sike na nka wo de man na. God ko togo. You. Who say nwa? Enwa what? Go for me the call. We are not be dware na mene nkola. Me Jenny obedi. And now just on your aduama. The body I was saying. I just said no your aduama. And me say me pay mental hospital bi na me do kwato. Na we dia nya kwa. Mo na ase mu di kan o. Mo na ase mu di kan. Mo na ase mu di kan. Go for me pacho ko why. Mo na jami mu. Eye ko pacho why. Jealousy go shame mo. Medas. When na me ka normal human being no be sad. Mama message o kaso. Okay, munya ya koda no disturbance. Yeah, bye why? Silent. Koda. Nonsense. No, so ko ye no on no koda ampa sasa ne o. Mesi kwanu tumo. Tete ya onya toy kora ona ne beda. We would no koda me ma police na me. Agoya you useless. Me ko fa ko fori maame. Na anka obefie ha pa. Na anka obedi 1 week. Obedi 1 week pe wo fia no hwe. Na nti ko fori maame unye nse bibiri ha na ade. Me di sa na me hu no. Mu se me di kan ka kire. Mu se papa no. Bibi ya ensa hu se ensa. Wonu mo nsa do bia etumi ma wo bodam. Em sasa na le ye no. Na make a present funyo wo se me dan fa bia ara maame me hu nwome. Oya abodam ko fori ya abodam. Auntie. We the maintenance phone na. Asana Yesu ka kire me na mabo amane. Mari ka kire me. Ewurade se. Anu me ka obi a. Obeyi na komam. Aye duade amani nua nipa. Se woni. Na obeka se woni. Ti Yesu apron so se melody. Yo. Nti no. Yesu drum nti melody. Yo. Ene. So honsa. Yo. Urumen sama mi. Yo. Tina me bana Yesu si be ba me face you. Yo. Anya fi. Yo. Me na pian ka de sa. Yo. Idi mami. San wo fi bi ko. Yo. Oh, nyame aja, nyame aba, nyame hokrokro dum nti. Amen. Kan di ka kwa yansa. Shibi. Atumi. Koso. Eduane we na wudi a obenya moja papa. Enya nkwala ne de no. Kwala ne de moja na agene we na ye moja papa. Krantie kwa dada so. Atesi dem bi acho. Sana je we. Me ye ne chense kura ama. Man to asu bi misro. Oh, nyabotre. Na ye se kura wo didi wi a kire me wodan. Me ko se wo keta mo kama. Mo da de wa no ya. Mo tro. Ene o kire me na makose. Ne ye nyina ya koda. Na de achi a obebu sese mba mu wo ma. Ohin advice. Hey, kama nkutu ya ko de ka be fi na me ko me ko wara uje fukura na mako wara. Hey, mami. Eye di. Oje funga no boda. Mama na mami abedi wa be wo fi ya. Osimu disturb. Mana say disturb. Osimu disturb no. What you say? Osimu disturb no. What do you mean? What do you mean, say? What do you mean? Mami jaji. You too, what do you mean? Don't na me say mami jajai enne ne yire no ono be nu aduan ama no wadi. I'm found. Brabejo yire na nsa no. Brabeje. I'm favor. Na nsa na etu no. Je. Hey mami ya say mo I say go back. But e ya kwa yi. So nipa sorry. Sesi ya wonna mankrofo nsrew. Bo srew me keke. Where do you we? Why are they? Time.
Just a time. Oh, quite. My second you. If you're a big guy, if you need opium. Oh, minimum so many beam come the open mamma, Uncle Fabian so. Unquow. Then I confess, because be away what you go to war. Aha, Mamma Fabian so I mean, one mass here. And then my second you, the young called them. They are. On Panama, I say we fine. I could say you are somebody which you be. I said, we are no Macofabian mother can be a Sir, me no call them. No, me no be to me know that. Oh, na nyama na ase me kwasa okete ma. Na kwasa mkete ma me na chese kwasa mkete na me no na. Eh. Kwasa mkete ma me na nchese kwasa mkete na me no nkoda so. Na chese wo mpɛ me ana. Ade woni tia sai me nya de a me mepe o. Na so. Ah, you would fufu so de beto madwen. Oh. Ha? Chese me hu ade kura so fo wo ya me sa. No so fo ma ye oden. Oh, there be. Oh, mami. Woni nsa me pe wa na hu sa me pe o. Auntie Adwoa. Hu sa me tiwe me pe o. E na me nya biem na. Let's go pe de nya nhya Auntie Adwoa pe de nya nhya. Mi so fo me se me pe wa na che se. Oh, na nhya be na wom. Ah, ti wo mpe me. Ne be ti se wo de ade se wo de be se madwen. Na ma pe o. Yo, ene aduane no. Se wo die we na wo mpe me de a. Ene me bo ka be se 10 Ghana cedi. Enti fa me sika ma me na me fa nkoto ba bi eda. Fi se me no aduane ne mra okwa. Na so mpe me abra makoso oketa ma. Maka cho me se wo ne me kofie dem na de chi a wo behu se enkwala no wo ni wo machi bi. Mami. Sabrewa bi chi akwala. Ejenje bia ma beka tro se kom de me. Me ti wa me didi a, me ni me nkofo didi. Ma so se kono aduane bi bre me. Eh sa na wo tie. Ma babo aduane bi hu ka. Mami. Adwoa. Enya me sa o. Na de wo de fam sika ma na me nko. Me tiro se ma bo ma dika abo amane se kono aduane bre me ana. Ene se wonim se wo mpame dia ka aduane no woni fam sika ma na me nko ma me. Ma to boss na me ti won me ni obi a me ye nipa fon me osofo a obi agi me di. Na fe ade. Me gumani mu ase. Me nwani mu ase se odo na ama me keke mu sa. No do na ma keke na so do no nye yeso we dey ba force. Chibiko police station bi wo. Oh, ene aduane ama no bebrebe a wadi ni na dia me nya ndey. Maame. Fo adwen ma me na me boa wo. Enye yi o to. Memisa o. Wo bisa me se de misuba ante ye de. Oh, nkwala ne sa wodwo. Ah, wali adwo de mejo. Wo ya mo ye. Nkwala na ka che o se mejo. Ah. Sa so na metie mejo pa. Se wani aka che o se mejo dia. Wo de mamimie nkwala nwie. Menwie won nwie no wi afi no. Ngwa bia wo me de be ma. Swat. Ai. Menya kasa me pe woni a wo be ye bia me pe. To ma kwa se nwie nkwala nwie. Wo de na me de me no beta be bia wo pe bia me ya ma. De misuba ante bia wo pe. Me pe. Tie ni yi o. Me pe. De misuba ante bia wo pe. Me pe. Me ko da dwon. Fi se me do me pe. Why? Etri mama mu ai. Madaroma be da spa. Onya aja tum se de misuba ante bia wo pe me die. Me de so me ko da dwon. That's For your father and canon. I dear me the command, the cardia, and we are my Sunday command on yes, sir. Go for Rudy Jimmy. Michelle. Na me pacho jomai. Me sha sofu. Na also me hwe no ana. Sofu, me hwe sofu. Aha de me na me wo ha me ni sofu obi ani ha. Efie bebre mi si me fie isi ha. Me ni sofu obi antena ha da ho ha eye me ho. Nti me ye da hwe sofu. Oh, na sa me ba ha na me hu sa wo wa ha da sofu nkwa na me hu so wa ha. Sofu ben ya ni sofu ben ne wa. Oh. Sofu eja fere. Area system does.
Afari na ohwe no. Na Afari no ye sofo yi. Uhun wa sorry be mu. Enkofo sabi o mu gigina ho e preach ni ade yi. Uhun wa hefa pa no wahunu a wo gina wo kanya mesem. Ayi nti wo ye sofo. Na senya dem no ye kanya mesem. Okwa sorry abonten no kanya mesem. Afari na ohwe no. Wona. Unim ni ye pa. Me na wo ho. Na ma ba ha bebre nti me ba ya me meto ha la me se bia wo so wo be hwehwe no. Me dia me hwehwe Afari. Me mama me hwehwe omo no nya Afari type. Me dia me hwehwe Afari. Na sa so hwehwe Afari a ye nyina. Aha mom dia me fie mom. Nti sa waba no on kyerɛkyerɛ wo mu a aha ye me fie. Na so on kan kyerɛ me se obi a fie me de. Ono kwa na twa no. Auntie me be nya asem tenten. Me nim ba bia wafa mom. Why? Auntie me. No. Sika no way. Sika ben. O bisam se sika ben. Enura me fi ye friend sen. Kromu baaye. Sika hye me hye atimu. Me de be gu mpane so no. Wa fa sika ne bisam se sika ben. Na sabe nya wo yiri ni ti bisa wo yiri ne. Ono onye kronfo nti na me sisisi ono na me pe no no. Nti na me yokro. Onye kronfo anka wa fa me 40 million. Wa fa me 40 million cedis. Masaya kwa jisika wo chop beta 15 million. Auntie sika no wo ho. Na se me nintro me ka kire se wo me ho na me de tete 40 million no. E no wasan fa 15 million na aka ho. 50 million me hu kura nka ma afa na mo mi hu ye. Nti ko bi ona nra no ko bo yi. Ko no ho na ko bi sa ona wo yere. Bi onye kronfo. Bi beje o me nchenge. Me ni sa ya che onye kronfo. Okay, me da ase. Na. Me da ase. Me mpa wo ne toton ene ne no bia. Me bu mani dwe me ba na sika ni ho a me ko fori me chro se me na me ware na nya na ware me what wo de atwen nya wo na waye na ko fori de abegina se bi na onyo kronfo anko wi amikunu sanko hospital kwa ko wi an ho de ba fie so onyo kronfo wo ni mo kronfo de ne hwehwe nkrofo wo wi ankrofo nku wo na wo ya kronfo na nya me a mikunu adeda ho a mefa hyere so onyo kronfo ko ba ba to me wa ha me pacho Auntie we de me busa wasema obu fu ai me sira o me a me hwa chansi hu a me hu se chansi ba ko wo soro na ba ko wo fom na aduane se aduane na me de abesiwe sabe ka cho se Afari nti na me de bae me hu se Afari na Afari pa momu wo ba krom ha che krom ha na me wo sawo me dia me busa no ma obu mfu o me pese me asem ne be ko beba no me ametimi ha o nso na abeto manim enye dan a beba manim ti na me busa we nti ma obu mfu why na me sere wo ono ana ma usika ne sefa ye aduane na ene dia se ne mfa wo wa usika mfa wo ho sofo ne se me no aduane mere no nti eno dia mfa wo me dia metimi hwa bi ebi se dasie nti obedi na se bia bibi be ye na ye be kasa me ho ha na sabi o to ye nti bitimi bie hwe na sabi ane am de bro bi de obi eso sai bitimi bie hwe a me de ebi aba ha woni ha na me nimu ba bia se wo be bie aduane ne so de ade nti na so me na o be pega akọ bitimi bie hwe ma me na wo bie eso sai na Auntie sa na ye no ben ko ne guma frey amom Matias ye pa fine case nti sisi ano wako hu abusuafo de adai se obewalo na se wo so na one ne te dem ha me de enti amebusa na Afari minim ne yire kron Afari wo yire na ne yire won kan ahakora wo ma ne yire ma ne yire kro ntimi ma ne yire ntimi ma ha wo ne yire so sa aman no wonim yakeka obi kasa yakeka na waje so echa aman na kire sa ade e so enti media me ka kire wo wa pani ya bo uto ada ma me kire me hia kakra wa me si me hia na me de bra me hu na me na me ko ba bi o me like da ba bi me de mfo atamba o besin a me de pie na ye nko na jane a o cheche se me niama na eja me ni mo bia be de me ponsi ye de bibia be gum ma me de atwemanim ma eni ma be honhom abenya sikafo yare me nuru ho mba cho me de ane me ja wo Afari ba
Me piaba why? Hey. Kuma kono for so ya si wo so ye kuma so ye kura. Member. Na we free he. Ah me meto ha da wo beki kan sansem sei. Ana osofo ne hu ni pani. Ebi o na so se na be me bia be free no de ne koi. E sei ba pe ba na mbusa no so ahwe no obepam me. Menka ma no ntuma. Me de oba na oye me de me manyo me ka bia kire no. Eh. Na ahofo na ejare ozam. Yes wadom. Se wadwen yo se udu mpempensi obi ana chese wo miri wa bomu han. Nse bi so ma shebi. O kan se bi ntimi jana. O ma wo hyehyɛ o mu wo krom e bia ni. Rade adom. We de you current na ba na ye nura. I bia me diska bi ma wo. Nura ewe. Oh, tama na yeti drinking sport. Oh, there be me kai un first kebi one fam. Un first kebi ama. Eno ma first kebi ama. Un kai se chop betane na na ba hono mo kasika sembi. Me kai pa o mo ba ye no me te se wonu o mo ka. Na me ntimi hu se ada wudi ma o mo bio se me hu so se wo yi sika bia. Na mo koyen so me nyi sika bia. Debi me hu. Ensa na o to e kra me na me tu aka. Auntie titi. Me boy ache. Me fi ase boy ache. Wo de ase. E na me bon so a bibia wo me hu bia me kai. Aji mu degree. Me nim. Bibia se te se enye nne na ko fori do. Wo de ase. Na me kai se me yi sika bi ma. Ansa me ye sorry me yi sika bi e de ma. What the kai bu same? Be me di sika ma o me se da bi. Wo ha no sa afa dia wo twum tententi wo yi sika ma me. E bia na wani su na ebiri wo ebi so na obi se me pa. Wo ne no akotena sesa da no a. Enti ka ka wo tirim na me de.